confirm inside it. I did that. Inside it. Nigga can confirm inside it. Jesus. Hey, wait. Jesus. I don't know who peer me so me yam se me sa. Nana me call ho ye fu ba na me say Ti me ho na wo ba. Nana me ba ho. Wo ba be dey. Nana. Ko bi mu de du me bi di me krampa me ti ase. To boase. Wa mam ye machine, what scare me? Afi kasa. Di asem. Amafo ewia ni. Wo ya nwumtoni. Me ya labina. Me after me na. Me ba labina. Wo na abo dance on nwom no. Aye me anana. Wo na abo dance on. Mete wo nwom kan. Aye me so me ni me ye. Wow. Wow. Aye me. Labina me ami. Okay. Nana ye Enti no se no, e dey na esi. So obi awia me nyu. Obi awia wo nwom. Obi awia me nyu shata wala awia me nyu. Papa. Wa awia me nyu. Shata awia wo nwom. Mi si shata wala awia me nyu easy kra. Mekuno. Kwa mi yuji so awia me nyu. Mekuno. O tia me kwa mi kra pass awia me nyu easy ye kunyi nyina ye me nyu no ko wia. Mi Sako dia kra mpo ye ba. Nyina ye me nyu. Sako dia nso wia e. Sako dia wia me nyu. Me maju. Chaso mekuno. Ha nana ye bibi. Na ade a ahimi sesia ne o tia me kwa me de no. O tia me kwa me ye kuno. Eye me nyu. Ewiase. Ade ne enwom ne baaye no. Etisi me so. Sa? Ana mu se anyway wontimi mo. Kosi se de wosi ba ya che a che se ne anim se ne no nsam asa na enne na amafo nwum watimi abobi wo be de no watimi abosa nwum no na sa nwum ne ya nwum eye me nwum na ya kuna ya wo eye me nwum mekuna kuno mami me pese na me pese mo nyina nwum no enye dead min kunwum no nso kun obi ani nwum mo sako die sa wa ne kwa me yudi mu akom ne nkyere mu enti nwum no da bia wato nwum ne bia na yako menim de no one na eko oni me na eko sa wono na eko na nwum no me nwum no wiaye na wo hu so ye rasta woman na oni ma boda mashe nukuranie na kuma to ye sabia buru sabia nya do me ne konfo colleague the digital konfo me dia ba fu niam na ye na me dia ba we me jiwudi konfo a me hwe sneakers konfo a me ye guy hwe hu briefcase what mu say me ye current konfo me nye sabi enwira mu konfo ni bi yan ne ye de sande ma me sande ba ye ye wo brand na ma ba na so na piao na de wo mu nyina ne se nukuranie emra wo pie ye no me yam shame secret woman say ye motia ba kwa yira motia Porsche woni ne pep susu ba akokura ni entu pia na me ka so no me de akoja ayi agoba police station cross ye hwehwe no nana nya mi ya family labina enti nukura ni omo me wia me nyum na me dia boy me si medical camp o wia me nyum ono kura sam de kama so ye no no da me fa so sesi a sa mintina me pie entina me fia so ne so me bai me wo honom na krachi bi o US yes your friend T-Flow eno de medical abrami a ma processing sesi a me ko ho na makokunti me ko na makofre no so betimi abade a da bia no de me nya konkonya kase animu a oba ama ho enti no wo de na be ya numre ebo be 9:30 she am guest house bi na ewo esoro ho nefa list ni nyina ama ade na guest house yewura wo be say obi anaso be fefe nsemu oh sa wo spirit ne nko me boa wo duru abebodam enya me so me boa wa meyi why sa me so me boa wa se sa na wo de ba wo no wo be pam wa no edisi awi a wo yi media me no menya kwamfo asabe aguru sabe nya do me de ma no me tinta so to fam de me ka tere ma fo e di ntina fam digital kwamfo wow me no one ma de na nye na na wo so me tin egu ni eno de sabe wonim se tumi nyina hini ene me tumi ekura me no enye de bi ne ekura no kwamfo aba
enti kwa koma to yem na odi adwuma na odi abrɛ me menye fast na me nkoku medical me the time da so me time na as a flow pressure or the pressure mama imagine sika nso nti no me koku na ba no krade no don't worry me say eno de wo de ya me madwuma me madwuma itu de ne nyanse ni nyina pie ehonhono no problem enu mre why mati